You know, just gone by the fancy door. Mame Boatman, I want to say, Martha and Coma, Elchi and Comowo, I was a pay, eso. Watch though, Nipa or no matter and Comano, eye. Any neopese, watch TV. Any DNT energy acting who crashes Sebi, so who crack or bar, or Bessera acting ebim. A brave say, Yebedija, na Yahunu near ma, a woodjasso. Na yesha se fanfira pomde de bia meka se nipa won kwa na awade ena osika ye bro na sese wo yare dada mu amfaso bi eni so amanfo ne bedidi ama batu won kwa na kakra won ho a ena atimi chele ehukrom yeko ANTEC HERBAL Center yakọ twe enkomode ahwe enu a eho no de ebo ye ho eban de afiri yare hodo eho oyima sachiwa ataso maboko de yeho Adom o nya I call. Oh, get me to be cancer, baby. Yeah, no. ANTEC to say. Yo, Adom, me hoboko. Near the chair, none of pain. Be that say, any idea for modern papa, and nam, say, bear a ye, said the Okan, no sika dima. Now, say, we are rare, obin a bit diama war, said the Kabi a what better no beachy, because one cast a wind to mean chibi. And nunti ene wasa obo ho ban na obo ho ban so a eno ne enu papa wo benom na aboa se be ya wo nyare eno ne enu a wo benom na yare bia ba ni paduamu no ebetu ase ama ANTEC HERBAL Center yenro ye friend is Spanish SPARNIS na yenro ebi ni Spanish garlic capsules eye garlic enko a ya twe ade egu ade mu te se bofraba na wohwe ho asesika kokko garlic ni so no kwa eboa wo se de beye a ebema omoje mu aye hakama na atimi anante ni paduanim na esa aboa se beye a wakoma no emre sanse se moja no ne kwan mu da ho na se moja no so hakama akoma ne pompe moja na omre ene niema bebra eboa immune system se de beye a wa ho den a ekutu nyare wase no ebekosoro eno ne yeduro no nadwuma ba ko a wo ye yenso a ne aye Spanish garlic mixture eye garlic anka twade ewo ene saponi 13 na yakabom ede aye na eno so ko ni paduamu a ekoboa esan garlic ahoodin a ewo mu no eboa se beye a ebema umugya ahoodin mu apagya na ade bi ekotia emugya ma na ahoodin drop ya na sa ahoodin kofom no ahye ne ma ama umugya ahoodin akosoro na ahoodin ewo mu a ewose epagya wakwa ama enya ahoodin no etime ne sa pepepe yene aso ne ewo Spanish ginkgo capsules amafo montomobo say anwe ye be kakra bi ubeko Google search engine hono no na most trending ade a amafo hwehwe eye ginkgo biloba amafo ani die kira wo mo hwehwe mu ahoden na amafo fra dance wo mu die ani die ya bie so a kire wo mo no ama Ghana fo bebre hu ni say ampa ni die ekwanimo e de apomoden eba ginkgo capsules no ye de ginkgo biloba leaf ene ye wohwe ginkgo biloba leaf ahoden de wom ane de ye manipadua enya ye npo ni atwera bodi enya nsapefo bebre ena atwera e de agu ho se ahoden ewom no ene ayusu nano technology a preserve edro na ahoden ni yie e de aye Spanish ginkgo capsules ahaban a ekita antioxidant e do so chen ahaban bi e wasase we so eno no sa antioxidant ne wo mu a eboase de be ya o cells ni pedua ye wo honom no ye forme asase kra ne ye cells ansana ye ba be develop ya ye nipa e wo ni peduam na ye ahodo bebre ebi wo edi na wo twemienu na ewu na fofra besi na nemu ebi di na wo twemiensa eno na 21 days no da se wo anhwe ye na o cells no e ho techema ebra asase ewu se edi na wo twemienu anase 21 days e wo se ewu na fofra besi na nemu no na edaso wo ho ye se enya abnormal growth eno na ebe ye cancerous ama wanhwe ye no akwakonya cancer enti odofo yi ye wadru ebeboa wo cells no obenyini obewu na fofora ba na wahoɔden no ejina ba bi ejina na wankonya yare bi a ehu ade a eboa wo nipadua ma cells na hoɔden kɔsoro no ye frɛ ne antioxidant sa antioxidant no bebre ewo ginkgo biloba leaf no a ye de Spanish ginkgo capsules ne mo e kyerɛ sɛ sa wonom ye duro na eboa bo wo ho ban se de be ya wo cells no konya abnormal growth na enya cancerous abodi anya nsapefo na hwehwe ahaban ni mu nso kyerɛ sɛ se onum aduro no empo wo cancer cells na slow down the growth enti se bia na wani ba wo so no na wo stage 2
e wo so ekose 3 e wo enatia bi mu se wo nom Spanish ginkgo capsules na e be chepa san na akwadenim eno nti na wo sa wo de wo ho to ye doi so san se eboa oba eboa obema eboa obi a wadi free 12 years ekwa animu bia timi numbi ade so penfo de oma abofra no fo enti me kanfo amawo sanumbi na ahoden na ewo mu no eno na ye adwene aduane enenya nyansa ne nimdi akwa animu am ye hunu se adwene de nipaduam ya na se etirimu no se wono susu hia bibi se de wo hwa na hu se wo skin na ye wechira akwakoto nku asra na ama na ye fefefe no se adwene de nipaduam ana se de etirimu no so ohia aduane a wodi a eno na hoɔden no dodoɔ no ɛwɔ Spanish ginkgo capsules haban ana sɛ ade a yɛde yɛ ne mu ɔdɔfoɔ sɛ wonom a ɛboa sɛ de bɛyɛ bebie wɔ adwene mu ama adwene no atimi akae adeɛ yɛka asɛm kyerɛw a wobɛkae ɛno asɛm a meteyɛ edifri kalabule ɛwɔ kaaso a ɛne sɛ papa wadi mfihyia aduokron mienu 92 years na asa wanyia bɛdane akwada wanya dementia ɛne wakɔda wuram abusuafo hwehwɛ no wɔ mu hu no adan a ne se wanyi abedane akwada obi anu ho nyini dane akwada e adwen no a se wa ma adwen aduane ani a twokonkron ne sima ho ode ntina memu nkwesi awieye na ahoden ni gigya afi na nipa na adwen ni ntimi nkipi asam nti eto da bi kra na ne wi efi ni din e ma wakokora ana wabrewa enkodri sam pempenso no me yema ne bayiye ene waka wei ade achi na waka wei eto da bi kra movie bi ohro ye na oka te se de ye eno onoa odofo koto adoma no ye friend Spanish ginkgo capsules e ya adwene aduane e be mana kaakaa ne ho abre nyina nti une ne be bon komo ne remfi ne ho okoba bi a obesan ebefie aduro ni Spanish ginkgo capsules pharmacy shop herbal centers any drugstores bebre e wo Ghana ha no ebi wom na se ebia na wutie me na opese wutu aduro no bi ton wato bi ne nom echechemu bi a obehia e de afa ye aduro ho no ye number no e 0266 11 4111 0266 11 41 11 offer number no anasa de hia ye pa ne senka be send audio message e wo WhatsApp na doctor nyanto bwase atie no wa mawu aye e na brabo se drive ni ade nti bi kura na wa frɛ no wantumi amfa but uja audio message ne dia ne nsa beka nyame adom nso enese wudru asante mantamu breman breman west eye some junction a ye bia ye pharmacy kese e wo hono ma aduro bi a wo petitru ANTEC aduro de enri mfi hoda ye se bebi oso no bewu atono nkasa empa hoda sa pepepe na ANTEC aduro tie so duru breman west eye some junction hono mo a ye nu de abrebia ebi wo hono mo a wo kwa obenya yen sanso bibi chi wadwen na person na edi nkoma ye number no ba ko foforo e ka ho eye 0534 653 668 0534 653 668 now ne ye Dr. Penino edinkomo na nyankopon adome sanse ye nuro nyina eye organic na ye pure herbs ntino ya utimi kam ye nsa no bom enom ye was Spanish garlic mixture I no beboa se de be ya obi a wotena se ana na se ye du ana se udware wi ana ho kekaw enka ewo wonum na opese wutu ase enye se ye ma cosmetics ma dia ye wonum eno no kasa mienum yensa na afi na pampa na san afi mu ba ene Spanish garlic capsules no now the Spanish garlic mixture ka ho ono ma ebeboa wonam wona mu ayi odududu wonya ya nka mu be ya wo hakama utumi kakakra bi a wakoma peri odofo koto adronom ye friend Spanish garlic capsules and Spanish garlic mixture ebe yi o how no afi ho wako hospital doctor catch us sade bone ada wakwa ne baby a ye wuntini wo moja kwan sade etie bia no onom Spanish garlic capsules and Spanish garlic mixture e de ahoden ebeba onipaduam eti nomie nuonum yensa na yes am friend 3 powers combined Spanish garlic capsules Spanish ginkgo capsules and afi Spanish garlic mixture e ma wa hoden wo nipaduam no ewie peyo eti bo modern so behwehwe ekira kwan na onomo a ebeboa oyima sechua edase miss medase ba hope say yekọ pharmaceutical shop ye benya biato bebia wo Ghana ha bebia ena omo ton eduro no so omo pe biato no ye number kro na omo fra doctor na omo ti number na da o TV ni so 0266 114111 0266 114111 for doctor na je nudum 2 na koto isamafo etopo imedase so be kan sana pe sada another interview eto aso bedwam ni ye ba ese